So body Ephraim Kɔku Yɛn Ara Asaase Ni. Oye nipa yentumi enyinim free Ghana abakusemu. On the 13th September 1899 ewo Volta region. Oye nipa no obo ne homodin yie. Akola keto a wawie school elementary. Na also we training college. Na nso scale won ho no ntimi mfa mfro car. Eno nti onante be say 180 miles. Na also ne trunk just because opese wo school. At the age of 16, oko school ne nso wo hia ne areho mu otimi ko school no. He did so well. Eno nti wie ya no omofa ne say teacher. Not only a teacher, no say a catechist, me Presbyterian. Enti na also obedi sofo. Nanso ne first day I was wo yesemo no. Omo hu ade bi wone ho. Papa we kosensene intenteben, ene mpempro, ene ntwene. Ewo Presbyterian edem. Ama wa maya mo omo organ ene omo drums no. Eno nti ema abrofo ne bufu ne pa. Eno osa address African, befu ne dress na omo dress no. Eno no odi kogina ho ema sermon no, anase odi preachi. Sermon nso a wanya ne brofo oye ni twi ene ewe. Oka ne twi no amaya translate ako ewe. Na to his credit, obedru training college in the first year no na onti twi. Nanso usua twi no esua ne yie. Ema obeye expert ewe twi. Eno nti we no ma abrofo no ampe na asem ema omu yi nadi. Eno nti amana anye asofu dwuma no. Ye yi nadi no na Dr. Kwame Nkrumah enso ye Pan-Africanist. Eno nti omane ko University of Ghana. Ema okọ kyerɛ saa nneɛma no atentemben ne bo ene ntwene ene de ka ho. Eno nti papa yi ne ma atentemben ne bo ebegye din ewo oman yi mu. Ono introduce you to African music. Ade de kai no na brabo mpa ne se oyi nipa na ohye no ho so. Efa ma asem ensanom ene nneɛma bɔne de unya no ewo saa nneɛma no nyinaa. Eno nti ema ne beware at the age of 46. Nneɛma oman yi de be kai no ene nnwum bebra ɔkyerɛye. The greatest was the Tree National Anthem. Eno nti ye kai enwum Yɛn Ara Asaase Ni a ye kai Ephraim Kɔku so. Ono ni nipa auto bicycle din Dadeponko. Eno nti wohwɛ Ghana titiska na nimfoni eda so. Me 20,000 cedis no. Oye nipa ye remfi no ewo Ghana abakusemu da. Yɛn Ara Asaase Ni. Eya bodi ni maye. Moja na numshebu nyani to maye. Nizumini mususu. Seye beye biasosu. Injaja sungutu kani nyakasebe kuminya. Edi emre muhama yene sasu moja atumse. Omanu seveyeyo, omanu seriyeyo. Eya seta ose, omafo branyechme. Omanu seveyeyo, omanu seriyeyo.